Mema nyina kwa aba mmofra. Yefra me Teacher Fosu. Na ene ye Nana Adwoa amankwa ene Akwasi asamwa ebeka won ho asem a kire yen. Momye fa nsembo enhia won kwan. Midinde Nana Adwoa amankwa. Medi mfie enai. Miko suku wo Teacher Fosu mofra suku. Ewo adanse obuase. Mi free adanse kwapia. Ewo asante mantemu. Nanso metenkran. Mi papa dindi owura etiako. Ena me maame so dindi. Maame ya afiye. Mi woniano mienu. Baako ne Akwasi asamwa. Ena ni oto ne efia konedu. Seminyini a me pese me meye mranim ni. Adesua ade a manije ho pa eye. Asantiki. Agro nso a manije ho yie pa eye ampe. Aduane a manije ho yie nso eye banku ene nkatenkwan. Miye obi a mepe enipa asempa. Wei ene me ho asem. Me damu ase. Momma mo nsema no na waye ade. Nana Adwoa waye ade pa. Afei. Momye fa nsembo nso nhia Akwasi asamwa. Akwasi o. Momma mo nsem. Midindi Akwasi asamwa. Medi mfie nso. Miko suku wo Teacher Fosu mmofra suku. Ewo adanse obuase. Mi free adanse kwapia. Nanso mete adanse obuase. Mi papa dindi eja Kofi asamwa. Ena me maame nso edindi maame abena danso. Mi wo enuanu mienu. Baako ene Adwoa amankwa. Ena efia konedu. Seminyini a me pesa me meye bolu boni. Na mi si akan ma me man Ghana. Adesua de a manije ho paaye. Asantiki. Ene nkontabuo. Agronso a me pe eye bolu bo. Aduane a me pe enso eye emo. Ene aduabo mu. Wei ene me ho asem. Me damu ase. Momma mo nsema no na waye ade. Mi jidi se mo nyina mate ase mmofra. Ane. Mummo moye ade. Ene mi di mo besi ha. Momma bye. Bye bye, Teacher Fosu.